ye call Fante Ekura basic school ye no wo Yeji wo bono East Mantam no emu abeto dwase say de a school for a war sa classrooms ahodo bi ne ye wo mo de akọ dan bi mu sabeya adesuane adekire be mani musoda na akra nso da nyina ye nanso ho yesene bia no wo mo etekane na Adom TV etwaso Yedemo ekopimo ewo Yeji a akosombo dam nsu a womo ebie ye manenam soma ne twifa omanfo enyapade ebowura omanfo efie no abeto dwase enan ahodo bi ewo ho a eno enye sukuu dan no eno mu bi na womo ede sukuu nkwada akogu a womo esuade sukuu bi ewo a ye friend Fante Ekura basic school sukuu nkwada ewo ho no womunya bebi entina ensuade o oticheni ba ko wo sukuu mu ho ene Adom News nsentwofo etwetwe nsem hu nkomon sei no de tudwa yo na ye wono hwan ena nsuo no ebetuye afa school ni nyina nti ya ye de kodo ena ekosesa nkonwa no na office car no bi ebesesa bi ko logistic nti ye san na ye nena na afiafie esre nti be hu papa bi wa ha ena ode ha mai e makalanta ena omode ye nti according to no no mo ba no weekends Saturday and Sundays ti ye ne headmaster ebesre no ema omode mai ti ai sanso na isa ko hu asori Pentecost asori fo no omode church no so mai nti we have divided school into two parts. Chief Fisherman awo Fante Ekura enso edi tudwase woni mpinifo ahodo a womo mpatemu na ka wono abom edi niam bi egu akwam se ne nsu a etwifo omanfo enyapade esu yi womo nya bebi ahye ya wobokọ apro no mu na wa akohwe ne wokoso a wodede atonya no so wodare asam na wodare mwaye miye nyina ye ho atanye amama afrancis esa no de yamprasa yebete sa asem ni bi o Yeji ha nti ya pesa afia atonya ye krosu bibia ma wabese afran de anabro afran ma bakase o sa bibia sisa de a nyamo bro no so mu ha de gbani bia ni wo nti wanyi wa be ya so yanka ne tintin bia ya no mu bokọ apro no de ba bia asi bia mu ahunu na wadi ho dwuma amaye